Memo Akraba, Ediba, Ambassador TV, so. Your free ambassador, the entertainment commander. Send ya fa atu ya hoso. Say ye be ko Ghana a pro. Na ya hwe the rich culture. Ya ye wo. Na ya bohu dawru ama wiase nyina. Atie no, ye guso ekuremu ara. Na ene ye tufa. Ya ba abepiem Akuapem. Akuapem AMANOKROM. Aha, na ya ba ye nananom. Ya be hwe nananom amamre ne amanne. Ya wonum ya efepa. Ene day eye eda etoso enum ewo July bosome the year 2023. I don't see ye ba ya. Ye be hwe amamre ne amanne ya nananom eye ewo AWUKUDAE emu. Wo hwe mechi a obon se esew na ewa hayi a ye de anopapa na nananom eye amanne ya omode to na ye ba ye hunu eto fita ene oto a ye de enwo so afono. Ye baby sa honsem na ya hunu nie ntimpo a wo se ye yesa ne omani nyina na ya ma wiase so atiase ehunu amamre ene amane ya ewo Akuapem AMANOKROM. Abusia sania yegusuwa no yeguso ye hwe se nananom eba betena se na AWUKUDAE enne akoye 5th July eda etoso enum ewo July bosome 2023 eti enne die yidie enne akoye last but one we twemu a akaba ako AWUKUDAE ba ako a yebedie ansana ya twen odwura animu. Abusia emse we ne twene a etoso mienu a papa yi abebo na sane a yebeti ase na amamre ne amane ya nananom edie ye nyinara ya nim ana yehu bibi epese yete ase no yebeti ase enti yemisa papa se your boy ne krampo enti ase ben ene wum na ekere sen papa ba chefro sen me de Kofi Pebi nana Kofi Pebi ana se nana Kofi Pebi bacho ahini wahini ne yede ya me asko ahini afi na ye bekere wo na kire se wonam kwan so a asko ahini a wonam kwan so a wo ba na ato no de eye dan ni ara ono a ene bedie enti oye nana Kofi Pebi papa hwe ne etoso mienu a wo bo ye ni ekire sen de di kan ekire sen na de etoso mienu so ekire sen na edi kan no kire se kini we ye fe ne kirisin eno na wo ahimfie ha ye siso a enka ntete ne se wote akini we ya o wafum kora we se otumi ka ba ahimfie le gese bidibi asi enti we ne me siso a le gese me de frɛ omanfo se nana aye ready maboni edi kan maboni etoso abien me baba boni etoso abiesa me wie pa me emobium agi ohene betena se na wo ya amane a na ya san siso enti kini we ya mpanfo akene a ye bɔ a ekan usore asemu a nana Kofi Pebi eka no eye nokore papa we san se onya bɔ mienu no mehu se kuro no aye beja kakra ya amanfo ahyase a wonom eba eno kire se ampa ne nana eka no nokore papa nana wo se wa bebɔ ne etoso miensa no abakɔ sembe de wo ho ne etoso miensa ne se me bɔ a na me mobium na ke se amanfo ni nyina obi ahu se tamaso a ewo se omo ba wie nana ene yense wo bebre na
nana besa be bɔ ne to so miensa na kyerɛ sɛ mmere no enya awie pɛyɛ wɔ sɛ amanfo ɛba ɛbɛtena sɛ ɛma nana so ne a ɛwɔ hɔ a wɔ sɛ nana ɛka kyerɛ amanfo ɛyɛ amamre ne amane no nana tumi ɛto so ana sɛ wɔhyɛ aseɛ ɛma yɛ nyinara yɛhunu bi abusia mekan sɛ champehene esi ɛyɛ twene so dia na yɛde ɛyɛ dwumadie no ahyehyɛ so sisi a mene wo kasa yi deɛ na kyerɛ sɛ ahyehyɛ so a ɛne sa ɛne ti yɛhyɛ aseɛ yɛ dwumadie no gyedie na gyedie yi deɛ na nananom ɛne napamfo wɔnom nyinara atena se a dwumadie no ahyɛ aseɛ nti yɛwura mu na yɛwura mu yi amanneɛ ne amammerɛ biara ɛkɔ soɔ nananom ɛbɛma yɛhunu na mmerepam yɛbɛbisa nsɛm na yɛapɛ nsɛm no ano yie sɛnea ɛbɛyɛ a nea wahunu nea wateɛ yɛ a wonya ho nteaseɛ paa no nananom ankasa bɛto wɔn mutuo na wɔn matumi akyerɛ aseɛ ama yɛn nso yɛate aseɛ paa ɛsiane sɛ yɛne a yɛnam ase a yɛreba yɛn ɛna daakye ɛkura yɛn na sɛ yɛnsua ho asɛm ɛnna a yɛbɛyera na yɛmpɛ sɛ yɛbɛyera nti ɛna yɛayɛ yɛadwene sɛ amanneɛ ne amammerɛ biara the rich culture in Ghana yɛfa to yɛn ho so Ambassador TV yɛde ɛkɔ aporo yɛkɔ atifi yɛkɔ anafoɔ yɛkɔ west yɛkɔ east atɔyɛ ɛne apuoyɛ yɛkɔ ne nyinaa na ɛnɛ yɛba bɛdu ɛyɛ AMANOKROM Akuapem AMANOKROM ha deɛ nea ɛwɔ AWUKUDAE mu biara yɛsɛ so yɛbɛma woahunu na mate mo ho ase ɛnti motwe ntwene ɛwɔ m'akyi a na kyerɛ sɛ agodie no a nananom agodie ɛna waso gusu a wotie no na ɛyɛ Legon University of Ghana Legon Akuafo Hall ɔmo so ɛna ɔmo ahemfo ɛtiwo yi a wohwɛ wɔn mu sɛ ahemfo group ɛna abɛhyia mu wɔ ha na wɔn mu a ekyia sɛnea amudi ka te yɛ no so ɛyɛ adwumakuo yɛ a aba abɛdua mu ɛwɔ ɛyɛ AMANOKROM kuro dua yi ɛnti akwanya ɛda hɔ wopɛ sɛ woyɛ adwuma ɛwɔ kuro bi so a AMANOKROM ɛyɛ kuro a wobɛtumi ayɛ w'adwene sɛ wobɛpie adwuma ɛsiane sɛ ɛyɛ kuro a ɛmu dwo ɔhaw pinkyen biara ɛni hɔ na yɛbɔ AMANOKROM ho dawuro de akyerɛ wo a ɔdɔfoɔ w'ani bɛgye papaapa nneɛma bebree ɛna ɛwɔ ha ɛnti wobɛtumi aba na waba bɛhwɛ sɛnea AMANOKROM kuro no so ɛteɛ
nananom eye nana menkwa ba ahimfia adi biara yeye ewo fia han yan asafu ewurade ye nwiri mfini da ye besere na ye prebon ebusu apehene eye osofo asiama bekwen odi yan afiduma dinase ojontofo ne se Yesu di yenkan na kire yenkwan ma yanyentem ne wachi se no kwara suafo besu yensa ne yanfomo mesere mu nsimuti ase ne yemompai da ejetomfo tetetre ne eja woni mfi ase na ne awi wona do yenkan enu ti na do bakoro no mai Kristo ya yen kese ne abankese ya da wase Christ yendimafo ya da wase Christ okandifo ya da wase ya da wase wo yiye bebrebe adoy adom ane bobro huna odi hu yen ya da wase wono waya ma yen fi afi infiase be sabra akan asra na afi keka ko na awie yada wase wo omanga na ho yada wase Akuapem ho na yada wase okuro dua yi sabri na oma ya kase sanke otekrama pema ni anu so ya pema akede be me ni so yi waye asafurade beje waye yi beje waseda beje onkamfo Kristo esrew befa dwumadi no mum fa hye waase omre wase ni wia yakase nya ye awrade nya yen udin na ye aseda ne nkamfo nka ma odo ani biako ya entra yen mu na kuro dua yi jaseman ndime fa ne ntamapam fura mfa hye onyankopɔ diga ndu nyam yada wase oyinke yada wase odokase nenti amen papa sofo asida ya odia enne yeja sinesi pimriso na ne mpehene etwa ne ho ehia wa ha na nne ye AWUKUDAE a etuso esom akora kan sa impenfu ofia ekun akese de fia ha okura ni nsem nsefu asu hina na abua ogwan enne snapa edaso osi ni a origi adai no nana wose na ya dai appreciation nana bia so mo ka se ne amanya na to so le ba ode aba yena nana menko aba wose ne appreciation na kura ne mpehene ti ahadi jadai a muka se ne amanyinara obiri mfia anko na wakati ofia akwae no okoma de ne da no no so de taye ngeje echi nan oyo man okuru bu ada roma sa na wa sura hene o ka sa ni o se ne ye AWUKUDAE a okura ni se sura pimpan ba ko ni bu e ma de ni o de bu ana de jaga na ne okusechi wa Akuapem hene oba berima osi onim enne eya daya okura ni nsem snap plan ba afo ati yanga ene ni space bi se du ni
akora na wadi ya da ni eja eya utufu hene na na bu afrafa etu asina tumpa ba ko ni skesi di se duonum na wadi bu aweja da ni eya nchiase na na tiafi anko ne na achiase fo ebusu apenem won su kura won sem snap tumpa ba ko won bu emu ade akora na wadi ma afrishi apani eye na no suafu kokroko prebon hene prebon abusia we se ne we jada ya snap tumpa ba ko won bu emu ade akora na wadi ma afrishi apani prebon meja na konton fo wakasarin we se ne du ada ya ukura won sem snap tumpan ebien ene won buye made akura ni wadi mo afisi apana problem man ni Akuafo meja akura ya wo ma nyansa kuku legon Akuafo ho we si wadawro ma nti amane de oguso wonim se ne ya AWUKUDAE wontu ma sa keke okura won sem snap tumpan ebien ene won bu ema akura Akuafo meja eye bretu ebusu apen ni bretu fo we se ne wonim se ye AWUKUDAE okura won sem snap tumpan ba ko won bu ema ade akura afisi apa na gwantia meja eya ugwantia hene na bedi akon o se snap tumpan ba akon ne bu ema ade akura afisi apa ejami menko Yes. Impehina go. Enne. Mijina ha. Na me paye go a. Na nne. Ye AWUKUDAE a. Nne mpehene. Atenase. Na wori di won AWUKUDAE. Onipa baako ontumi ni hene da owe na atra kunwafo owe na asomfo owe na achiame owe ne bia pehene owe ne hemia wo nyina wa ha wo si akora ye ntumi hwe wasa shireshira anchi asefuo wokọ na woba wonya bi na wodi asom shireshira fe bonfo wokọ na woba so wonkutokum ne wanya biasom shireshira ankobiafo ohene bekwa na ya ankobiafo ohene bekeyi na ya ankobiafo shireshira won na wonya bi na won so wode aba beboeboa shireshira chiami o ochiami jegwam no kasa na anofom na kuro ni nyinara anu na afom monte wa chiami anu montuo nkotokum mun shireshira won be biara wo begina eyin shira nsema won mere kasei na kuntumfo wo ho wo se we ne AWUKUDAE ye beba ongaba ne ese wo yi biara ongaba ye mun shireshira kuntumfo mun shireshira kuntumfo mekoi na University of Ghana Akuafo ho wongatu ahimfi wonga ahimfi din nyansa kuku ye no anetia wo sua amane mere kasei na foto yi ni wo twam wo ko nyina ni wo disua de mun shireshira won wo tie firim
Neko, what ye free, and never, Mumo and Siasia Quadra. Nia Wabeche won't be ara, and co with him. No one ni young or many, Dachi. Munshira won't go. You be a beye, and cotton in Femao. Munshira grant Yahene. Munshira great to four. One abba was oh, and net day, a bushia penny, minimi beautiful. Yabeba, near Baby Dada, who grow and send Yama, what the abba. Munshira, when ye beer, and conkutuku, when ye beer, one fanya the papa. In Sri Lanka, Ubi Diara, ah, never ye sunny, never yabel, say the back room had a woman quachi. Nanan me freway kasa wo hoi e ya huru abi o mbedi hinumpo be ye den enye kasa papa impo ni nya bam enye kasa papa na mo mbedi hene na me bedi hini enne me abusuan yi nka bomaba mbedi hini enna ne man krofu nyara won atemase enne kasa papa sa kasa enne hia oba ko fu ni hene umaye nyinara yentai nana okofrobo osim kweti achi na mrokrum ti ase jasman ti ase na twie ti ase mere na ye nyina ye ti ase Nsem bi wo omangim ene adai ti ebetase ne makoma use enche kra na moso do hene ebe ka kire mi si nana wa hye me enuonyam bi a sebe onsa be ko wa anua na efimi na mom dwumadi no mabusiafo nso hia me se be hye me kna bi na mehwa wo bobo fifie na wo de abampahini nti nana ma me kwan na mintumi enko na minkoje wo mabusiam nti yawa no pay eye me osodo hene enim ose anopay or babe ka kire ohene se onene manfo se onyo so dobie amani bia eti so ye wo kukue mu waye na mmom anopay a ye hie mu wa hei or bagwam na okura na nneoma wode hohoro hene ho na wanya kwan akodi ni dwuma ti sa dongi se osodo anim why ready on ne domra na omehoro gire ni kuru yi ho Akuapem a nsem egu ya ngeja so no enya asem ketewa odi etua no di atua odi etua no di atua oti agu obehwa ni osodo aha de boko wonam nana me dawase papa o sheme kana se meye wo sodo ehene na mu mabusun asi menso wo pese wo sheme kana ewo ho akuresi waate Abba Neko, neba, boko
Obasima se wakoto Basuko chia me pebere munkuto Odami do wontina misro Eni wudo chen kwa yebre tuo musuo Obasima se wakoto Basuko chia me pebere munkuto Odami do wontina misro Eni wudo chen kwa yebre tuo musuo So Dr. Bema Banunisha Oyo Baba baby Baba baby Nekira Musia Eno awunu ama Ejan swati ya se Bibi ni se bronye Anantuo Nena swa fata hinima Yachia Ne wachiri bini odia Bravo koswa ne frivudo Madaroma Mubiti na tukurura Na to Oga hine Eyese eyesa na usodi en na busuare ken o se ene dwumadi wo jasmem ha ese obedi eche jasehene ene ne pehene eye osodi se oro horo no ho adi pasafo hene wo eye na busuamu nti na ni abedina gom ese ne pehene so kwandam Omanfo nananu owe ane wadaroma esa na ohini kwaku ene ne dom wakasa nen o se wuhunu na osudo jira ne nchen na ne manfo atwa egu aharma na eye osudo yene anim a o se ne opese odi ni dibia eto ho na okona busuam kudi dibia e wo ho no enu nti ena nga ba bi gina gwayimu se okwandem a na ne ese woye no Bidia chameta obetina tukuru esi na daroma se o ma me ho kwan se ya huru so do ho dia na amane bi aka bia metimato aso misi media chameta ezane se medio so do achi aba se busuani a ya ba ba hore ho me so kure na amane ya dem ni me se meye bibisa mi kurowura si na daroma so kwandem dia na amane aka na me nsere kwan na me nkoye o so do na busuani kani o se opa so horo no ho na adwumadi foforo a wona busuam no okọ no kotam okana sa o se ne steps na tumpa ba ko enu so abuguan ensi a cha me nsem na nko wo ahene wo na nko kurowura ho ne pehene wo na ore horo ne huni otuadia tuturutu tu so fa ne yam ora ane meja wadaroma sa na wo sudo okasa ne o se ene owudumadi a opesi na abusua nso hia ne se okodi wo nti aye osodo na ade ama no okura ni sam ogwanten ena shinap tumpang ba ko akora ni opesi ene odo horo no ho se ne onye wo osodo bio enene so kwando Aye! Amanya tia. Usi. Uni jasma do sum biom dia. Wo do nyama ba no sum kwete. No sum kwete si wasum. Na odan ama na chame. Na chame so dan ama ba mu hene. Samani bia wo ha bia se meye. Na ne ohohoro. Na ufi ahinim wo na ahemfia. Na okwa abusuam do ba besom no. Menyama. Na mibisa wo kakra o. Woni wabusu nyina awie. Usi yawie. So chemu nkase na sankopa chona mfameko. Nti wajai usim kwati aware. Eno mpeni biom. Wajja no. Awe muni. Nti ofa yire foforo ngo twekura. Nti ohini ni si jane. Ene jasman pe. Ata madaroma. Mu bitina tukurura. Sa na yire kani. O se na aware ne de wadwam. Sese enye ne yiri biom ni nti so onya yiri bia foforo a oni ni kuratwe omanfo nananum
Meja sa se mi dia se me ye yawo. Enne wa ware gu. Wa ware gu. Wo yiri se. Ore ko le busuam. Nti ne se obia fufuru bia ba kuratwe bia ni wo. Kwemweda. Se ne ame wo kan ne se. Ojina gwa mu no se ne wadi ama ware de. Me de tu amanfo ani me hia oyere fufuru. Wo mu am na me nyoyere na me nidi me da was. Yenye. Ohene nkwa asem. Atira nkwa. Asumuka gwantua. Nanabia. Ankobiafo. O manfo. Kom die ye yawo. Kom edwe ye yawo. Nne ohina waregu. Obiara mfa no hunom. O ene se na we no bebre nti okwa ye ba ne bye. O bebre wo. Ye ma ne bye. Obusia. Oh, enne okura won snap ne niam won agua no ayemti ache. Se mi bunna ne pa dia na be ye mfirishi adunsi ani. Wo se ne won aba. Ye mo akwa aba. Enu nu twam no. Wo se won asisi ibi wo won fi ho. Wo pese oni ebeka ni titiri ablewati ya ehun se wo ha wa ye ready a on fa won ablewati ya emechire na yentu adwumade so Enya asem nyina na ye yawo udi yawa na bia asem ye de ebi be fima baken enne yeti ye ehun se nananu mu bretu fo aba betra ha we se wo enne on sisi ahemfo wo eye bretu abusuam wo pese wede won abiri wetia ba na wade ne be kire eye omanfo ne nti se won aye reda na na bretu fo no obetwa no kwam o wagya de ya and bi mabiem nkanka ne na okwa okwei na nkonko de ya na madaroma munhia no na munka no ho na munhia ne den ahini ni ahu ahoro de o horo a emusem doso obusofu bi a ebeka no nko a no se osodo kwa okwei okwa manya bi ni no nya sinsemu de mumpangu o mama no nko no nkodi na anunyam anunkunudi mama na hodin o mama na kukudro mama ni nyansa o no fani na de na ka behwe ni nka se o osodo kwei ayefe atie aso ani obonofo de we de obonofo obusofu bi a ona besi fom so so da de obedi okwei obetu na achi ni baguna ni masede sani pano na mfa wi kete o
Akuafo nanano meja. Owe ahene wa dabroma. Sana Britu Abusuapem hene. Ene Britu Abusuapem ni Brigadier Donko. Ene ne bia pe hene a wo pese wode wo be kire wo. A wo frɛ no bia pe hene aye bia. Ne dom aduhanom. Pese ne amani biara a kire se ne Britu obia pe hene. Owa ha no pese wo danadi ne wo kire wo no dom. Oje mama but no cases will be ya a man council so be chiren who crash up to panga being and you come be at the kama minister the kama and one way mad ago nanano mpenesha meja wadawroma sabri bretufu bedu ya wonasema ne se amane kwanso be me kakra twam ni woni oba panini na ne woni oba panini kwan biara so ese wodne be chiawo wodne be chire AMANOKROM obedu ya no pe ya na won amane wode ban wo se enu twam se wode oba panini be chire ne kura shina butuma kase abien won fa ye Ghana AMANOKROM Akuapem eyi enu twam bia da kama mi asa da kama enu wa buye made wo bia no amane ani ngo ne wode daase no eya wati na mane kwan so de anka wo crash up ebien na wode bo amane e wode obia pen na kire efe ya jatomu no na won adai akase ene nneoma bia wo kura enti ne amane bi nkwachi na won fashion up ebien ne mra ago meja wadawroma ojame ubiti na tukuro na to na to akrenko a we sana breakfast kasani we zamane yaboni na awie ne wobedu ya oba panhini na a wode ba beche ne awona mere nti wadime ne ofidua mu ne mum wode oba panni esantoa edisi na nem oba panni ofo na ayebia ahomona mere nti wanu hia nti wode oba panni esantoa na bia esantoa woni gina wo aman na oba na wada ne djubedaman na meja na amane ocham na amane woni wo onchire ngoni po ye oyi ba o te ha sese na da chen adanse dinti asanto a wode ni chire mi di me ya me de pe a me nimu no nya ne eyi na wakasa ne wesi ni awade ne chire we he de ayo no a ne de po enye nchenkura nti obia pe ne aye bia no ubitu aka ne ho asem kake oba pehina ye bia ono oyemina na meja ye biretuni ntin ne hona mere ukan no na osi mimedi na ade na oba pehina ye bia no oye biretuni ne man ne papa friend den oh kwamisa you me your dish ye ni hu asem so obi gina ho ma ye bia na mmom asanto o gina ha de owo hu asem na obeka ne nti owo hu asem say ye ni hu asem te se ne anana kan no na akua santoa oye ocommand disciple odi mbia panyin na se okogina ho ma bretu na se ba se ye hwehwe na efe na oba bejai ana asasem bi bo kama ya na so kama bretu nti ya de ye mpeno so ye je ye ngade bo fa ma bretu ni po te se ne anana kan no so nice ne ba no gina ho odi bretu him ya wo fa ma no nyina ho man na ye bia ne ba ordinary aman ohimi a reason ne kwan ane eye papa sofo ne yire eye so nice ne ba onyina ho ma obia pen na ye bia ewu onyina ho mfema na ye bia omripem sakra obia pen ka ye bia ho asem kakra kire se nya wonso ya obi onim no na efe omang ne nyentu na Florence ayebia no oye me ma me nua po
na me na ansa na obekọ na echi no o de to na nim se da ma bia oni ho a ono ne opahin a ohwe a o de tumidin be man nti ono ne yem bia pahin premprenya America se na ho na mram nti wantumi amba o se mi nyina ho ma no nti Amanone ana otikrum ana otenkran ka cho be ya sra mafia no wo be fa no konkran se ho na mram nti afidua obeba nyame ya ti wugina ha yi de ye hwehwe pretu bia pahin na wo so ne ye bebo o se ye de kwase na Ago Jasmine Maya Wadauroma, Bitan to crew not on an painting, which is an able to fork and we see Unipa idea or say, Unipa idea or Sasida, until Mayamoni waiting fierce and one coffee da, come as a tell Damas, to Badamas was Ukra, a minerals Adakama, be Adakama, and woman, what that among us anymore. The idea we push your pain in na de kasi say ye jatum na wo se e bia na me ye ya wo samane na ntia pa ne papa mu pa kanfo de wo da de bi ya ofe na wo da se ya e yu buoguan enti wo je wo gwa yi mo de ye be je ne oba won ko won ati wo be besan aba bi wa abuoguan kan enye shishi yu ma ye nim se wo nim enti na wo ba ne sa Abidu gwaimu yitu mpo. Abidu gwaimu yitu mpo. Ade nso ma himfi insa nko. Enti bi adeka mi ansa adeka gwaimu ade yangesum. Monkomachi miripemu. Enye ne ya. Monkomachi miripemu no. Ogwan so shinap. Monfamera na asidano. Nesi. Wede mesra akra. Am say wotimi sohwe. Na ebi no ogwan na ebi no saho. Na mo se pusuwa na se wa ma na firi ayi na akiri no wor na ba. Ajam kwesi. Obeti na atu ebusu apen wo se esa na no su afkukuruku o kanin. O se mi kwachi na maba mefa ha na yesa na kwan na ware. Kwan kakra bi bohu na man na wakofa ha obehu na wakosia be na kwan na koye tetete. Mo femfitiri armaara ogwan no bi sisa ye wie ni lebere Se yekoye ba na wa amade a na wode ahye mripa mu yesu a na ye de aba na mane woni eye obi apenhini enne na abusuan apenhini won ahwehwe abusuan ni ma won akere ohemia won akere ohene won abesreda a woye nkunwason woye mpakanfo wo krom henti wo pese wotena pakan mu koti beti na wo besua kire oman no penhene di enti bom ye hwe no ya ma wo memene de bei se ohemia ni nikan na onkoti na omeleti owi a onfa ne hene mejira gwam na onfa ne mekire amrokro man jaseman no wonsua kire oman asema wo na nambre tufu gina gwaimu na amane ho ne se wa aba abesi a chiameso ma nyina ya koyenga ja ho si o wadu ngani afema wanya
ɔhene ɔfata ɔhene ɔsɛ ɔhene a utua biritu ebusua ma ojiri sɛ biritu ɛbɛyɛ biritu ma nka buma ba ɛnu akyi wasenga nya wɔn ɔhemea nti wɔn aba bɛsrɛ sɛ memmeneda a ɛbɛyi ɔhemea no ɔyɛ ɔpakanyini nti ɔbɛforo soro akwiti abeti owia ɔhene ɔbɛforo soro akwiti abeti abesu afuham akanche de akyerɛ yang akora atra nkunwa ɛno manfosi ɛnɛ biritu hinini ɛnɛ biritu himieni na mane ɛwɔ ne ɛda no wɔbae me ka blɔfo bi mi sɛ biritu is back yɛda nyame ase wɔkɔe na wɔaba biritu is back yɛda wɔn ase ɛsa ne yɛgya ka ne o sɛ biribiara ɛwɔ ne mmerɛ ɛnɛ ɛdu ne mmerɛ na yɛtum ka kyerɛ abusuapɛhene biritufoɔ a ne sɛ yɛda mo ase mo mmra yɛn nso yɛwɔ hɔ awa ɛtu yɛn nyina yɛ amokuro nti kan anka yɛbɛkyerɛ obi a no wɔn werɛ afi sɛ akyea me wɔ ha wɔn werɛ mfii de a wɔnkɔfa wɔn rightful place din ɛyɛ biritufoɔ musua wie a baabi a motena no akyea me wɔ ha yɛbɛtum akyerɛ m sɛ mu werɛ fie a yɛbɛtum akyerɛ m nti mo de mumfa mo kumanto mu yɛ mmɛde ne dusua mɛkyerɛ motena bia kwaku sɛ ɔnkɔyɛ amaane bi na ɔmfa ho nsɛnkyerɛ ne mɛkyerɛ sɛ ɔma akyiriɛ na ɔmmɔ yɛn nea yɛsi yɛagya de dwumadi bi hyɛ wo sa sɛ kɔ no akɔyɛ ne akɔ akɔsi biara no fa ho nsɛnkyerɛ ne fɛ bɛkyerɛ mpɛne ne yɛwu sɛ nnɛ dwumadi no akɔdɛ Kasa chama daroma mubeti na tukurura ɛna ɔwɔ ahene sɛ dwumadi ɔde hyɛ me nsa no makɔ akɔdi ne ɔfɛ di kan na ho nsɛnkyɛnne ni nti mebɛyɛ ɔfɛ to sɛ bie ne ogama kyerɛ mpanyini nti ɔfɛ di kan ho nsɛnkyɛnne ni osode a kan udin bɛsesan a wɔfa kwasi aponsa ɛna udin bɛsesan ɛna ɔfɛ wuso osodo hene a sɛ wɔfɛ osodo bia nim sɛ osodo hene ɛnɛ migya ɔkwan de pa de afo anim a kyɛ gya sɛ mpanyini sɛ ɛnɛ udin asan asesɛ biom ɔfɔ te kwasi aponsa bra aponsa sɛ wo de bra aponsa sɛ onyɔ hene biom nti ɛnɛ ya ɔhoro ho kura gya semam ha sɛ wo de bra aponsa ɛyɛ aponsa anim onyɔ hene biom ɔte amadu yɛ kyerɛ mu eyi yɛ nturu eyi yɛ application ɔsɔ ɔnea na watu ne ho so ade nti wa abdicate ɛsono distillment ɛna ɛsono abdication eyi wa abdicate asɛm a ɛwɔ hɔ ne ɔnea na ɔsɔ ɔnyɛ bio enti sɛ wotie asɛm a nana ɛka yɛyi a yɛwɔ sɛ yɛtu nipa no ɛne sɛnea ɔno ɛbɛka sɛ saa mbere baabi a mɛduro no ntumi ɛntoa soɔ saa na ɛteɛ nti mmerɛ pam na yɛbɛtumi akyerɛkyerɛ mu na moate aseɛ yie ose onyame nkyade abrante ne onyamfo bie ɔne ne nkurɔfo wɔn abɛbue adwuma wɔ kurom ha wɔtɔn building materials ne titiriw iron rods ɛne cement ɛne blocks ɛne ne nneɛma nyinaa bɛyɛ na ɔtwe abien ni ɛne wɔbɛhu mi se nana yɛaba kurom ha yɛayɛ adwuma nso wɔnhyɛ dɛ nnim yɛn adai yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛba ne yɛde yɛn ho ba bɛkyerɛ wɔ ɔmanyi mu ɛfiri sɛ yɛankasa yɛnyɛ AMANOKROfo ɛyɛ mu kuro ne na mu dwo ne yɛpɛ mu ɛna yɛde yɛn business aba but ɛsɛ sɛ yɛba ne yɛbɛyi yɛn ho adi nti anɔpɛ yi wohu mmerante ɛma wo wa sɛ adwuma no mu mmea nim wohu mmerante
atenten ne wɔn ayi a na wɔn adwuma no wɔn aba wɔfrɛ wɔn ɔfla wɔreba na wɔn abɛpa wɔn ho ntama na wɔn aka kyerɛ yɛn sɛ wɔn abɛtena amurokuro mu a wɔdi gua wɔ ha bue kwan no mmerɛ na wɔmɛyɛ ne ɛsɛ wɔyɛ Babia Hodron, Obia Pe Asmuji. Babia Giddy one, Ubim Pet, say Obi Giddy. Asmuji. Kurumia, ya Pasmuji. Mante, Wolfia, Washaya and Wissy Krui, ya baby Bui Edjumaha. On a baby Edjuma, Ope Daduabina, Ope Cement Yabina. Nwa kura opebi ubenya ade a yeda ho ade biara wo wobi wo fi kuruma wo se ndabi nana nene mpɛn kuro yende a yentumu nhye kurutia nyɛ yɛn adwuma saa ene dai yɛbɛba ne yɛba biti ɔhene na manfo ehu yɛn sɛ yɛ wo kuro yi ma yɛre yɛ adwuma abue adwuma wa ha nti wɔn adua bɛsrɛ na wɔn aba no ngabeto wonga numutu makra no peno ago nam achame wada obeti na to jasmana to crew na to owe ahene wusi sana eye emranti a wegine hey wusi ofran ofla na wasema ne se wo krum ya kakre ne mere kakre ni yehu ne mo yenim yima poti ya wodi krum ya na wo ma crew asonte se ne kwan bi aso beba ha na obede wo hadi akire kuru ni akire wade wadi akire o man nti obedu ya sa na of love kazin eya no gine mechi e de meburu gine mechi na ode ni pefese eya mia Mr. Kusope bia na ba na ne mpanyifo ni na se ofo mechi kuru wura na wane wadi akire kuru na se enye amane kwaso nti ne obede wadi akire kuru wura na wade wadi akire o man obe yan amane ni manfo owe ahene meja ade ye fe na ye fe ade bia ye fe na ehu atew okwan a won afa so no nga ba begina ni dwuma a wodi wokurum ya na wo hwekurutia na ne mpe ne ye ti ayifia na ye nim wo na wo hwekurutia ho a na entweye enti won aba won pe hina nkasa kora aka won ho ha pesi wo beda wo hu adi na wo hu se nipai ena wayi adwuma ewo wo kurum ha owe anyi wada roma Pacho me de George Abrakwa me na me accountant Pacho me de Obeying Foster Latte me na me adwuma wura Pacho me di Samuel Otu me na me in charge of blogs Ampa Stanley Nyako me na me hwe Obosmase branch Pacho me di Daniel Kwame Opare I'm the GM General Manager But I'm in the Kwakwise Chama, me operations manager. What my Kamobo Taipa Train, Nya, that chain ye nim sebe bo mengi mana. Bibi kakra, ayo fluff. Mobo Taine say, Ebe do baby kura na musia dang na mode haya na ne deng, and I say, so far there ye cement and iron rods and in your manner. Ago. Anachame to mananto kura say your botai o hwe ya de na ya tire say medical kan bro for kasem your property is our priority we japade ehu hia yen nana se ne be ya obi abenya baabi edi ni tu ate ni ti ato ene ye botai kese pa ye de epagya adwuma no na se obenya baabi di uti ato a je se eho niema blocks iron rod cement ntinana juma ye ne se ne dikan obi benya ni obi abenya baabi edi ni tiato secondly na mabu nso ne maba am okuro no mu omatimi anya adwuma aye sanse oba adwuma no mu a kromu afo nyina maba ne mrante e wo ma omo ye adwuma nti botai mi enu pe na ebetimi de agya mama setena pa e wa amanokrom eyi be ye nhweso ama nkrofo bebre nso won aba na won abebuye wo nyuma ye damas nam so ma nkrofo bebre beba
kurum anso aba bebu adwuma na yɛ nkuru nso apagya aseda yɛ modia yɛhyira mo so nananom nana menkɔ aba ɔyɛ ɔman ɔkɔfo bɔ wo mmɛi sɛ nnɛ awukudae yi na wɔn abɛtena ha na wɔn abɛda wɔn ho adi na wɔte wɔ asase yi so na wɔyɛ wɔn adwuma na nnewuku wɔatera nkongua gu ho ama wɔntumi mmɛkasa wɔ ha na wɔn nsan wɔn akyi nkɔ wɔkura wɔn nsɛm bie naka abien miansa naka abien snap naka abien ɛne wɔn bua mu ade akora gye uyi mpaya na wayi didi ama wɔn na wɔn adwuma akɔ so ade biara a ɔbɛyɛ biribiara ehia wɔ ha ɔtɔ nsa frɛ wɔn a akora wɔn nso wɔbɛba abɛbua yɛ.
nananomasa efe nananomasa efe papa na obi bebisa se enti ne a wono ye nyina eyasa ana ai ne omo ye biara eyasa na ne nyina so ewo ntiase se wo ye na wanye ne yi a wo ye eye science no no se wanye ne yi a eye kasa enti e wo se make sure se wo kasa ye no ebesi asem so enye so mototo mo nsa toto mo nan keke esi asem so enti asa no yensa ne keke na na kasa enche cry enna anti ase bia penhini onne na janom ni titiriu otwesuo mo osan nyampo obeka kire mesi enche kura na won de hye won ba won yire won biribia onyame to nsafre na wo pese krom ha wo hye no enuonyam hye na ne se wo pese wo be yenkaya de bi wa AMANOKROM a ebe wo ho afibo obroni be cattle thy kingdom come ni tie ma ne se won aye afro adwoa foundation ewo krom a asa foundation ni wo ba be ye enioma bebire wo ni dinmu ni edikan o se o twasio mo ya Anglican ni one ne eyi enti wo ba be ye Anglican church ewo krom ha awo de ahye na enuonyam ya tusia bien wo ba be ye orphanage o se Akuapem ha nyinsa madoso nti wo ba be ye orphanage a obiara asebi onina oni eja na okono oba no ni ni obedi no wo be je sa amofra ni nyinara na won abue orphanage wo rebu orphanage no wo resi hostel for a orphanage for no or can say na wo rebue clinic for orphanage no wo ria wo de say dwumadi nyina rema Anglican so for penhina owo Ghana ha se onhwe so mawo nsenkyerene a won edikan abeye wo krom ha ne se won abeto 10 acres of land won aye ho krata ne ade nyina esi a meka say wore pai kwan yen estate ya ekom a oba be chichire won akura kese kura wo ha meka nam de esi asem susi o se obia opedwuma wa AMANOKROM ha ye first option say hostel ho oba be hwe mofran say kitchen the one dining obe ye adwuma ho yo bia say clinic ho obe ye den ne in effect was won employment needs na ebru nipo ha a obe hia won a wo ye adwuma no pa bia enti ye nchekra wo be from manfo nyina se ye meka won ho na wontwa tape na officially Afro-Adwoa Foundation orphanage no ye buano wo se wo hye bose afi ba ko pepepepe wo bedi maame na afi no na saa nneoma nyina aye ready wa manifest wo ban abran na asema wo kroma akra o mane no so wa mane no so na nka obi anti anka obi are mo nsem orphanage abemu obi ate da bia meka misi ade bia wo ya yuyam na yo wuyam na ye na obenya ho mfa so bia yuyam na wo ya ne biara obenya ho mfa so mami ni enam lego na ye nam ya varsity lego ni enam ha na o chia me kasa na mituburofo fam na papa yi serew na fa ha enne ma hu so mfa so hasa se kama wakwa akoto
si kurum ga mo brofo em se me na ewu me je ewu bi kura obehu mmobo bi kura me ko obehu mmobo bi kura obehu mmobo nti infaso ubenya ya danchi asefo ase ya danchi asefo ase papa ene sade na nyampo we sa fe pepepe yebehu Anglican asori ubisi wo ya damase se no twa na asem bi abe promo ha me pese me address oba mesusi esi den na maroon a oye green farms oje yema na sese omrokro ni babiara enye adwuma wo hobi enne me kato omanfo anim se rumors na say ya enenam krom na enye nokware eye yema no na won pa adwuma na mba be kyeraakyera ase maroon de ni green farm ne ban meso no obesi na me man conditions obiara obeye adwuma wa ha onfa no wa AMANOKROM o de fel ne ferry ne biribiara je ya nkrofo wo je won sika won ma won sabi le gon fia o se na wo konfia nan ne ade wo wie school kura won tua won za no de ma me fight social security wo tua won akatua efa manfi rubber e wo ma na yemranti titilu no yemranti me abe ba samba nan bi pe won aka nyina yemranti no won aba no won aba yobloni complain nana obloni no yawo yen o yawo yen ntu nenen kasa na ma fro obloni na menena kasa nana obloni onto butu mayengo yansa pang ne de aden na me obloni yam pese meka ne se bribiara mankasa me ye me hu job coach wo ma break 2 hours a day sani aduaba ne nneoma ne te ne awia on pese wo ye adwuma nti wo mo da 2 hours after onwine ne ba form no wan ato nti one lunch me no one na edi wa na me tu wonfo na monye se eye boko eye se meti obiara ejai adwuma ewo ho adwuma me share da na me kan se eba ye the preference be mam no krofo nso ebedu ba bi na mamfe ne ekropon ene mampon ko green farm ho hwe mampon tutu obosoma asefo ene eye adwuma nti me reka wia ise obroni nyi obi adi yen ne empa adwuma nti na abasa ade eye mobbo papa akwadworo emfa hwe ma akwadworo emfa hwe ma obroni fini krom abaha abeto asase yantam yenifu woso na wabe gwanga tua okino wukrom esi na dwuma mi pesi mi dini only say memma menenan wa ha fawo obroni se mini woni hu asem summufra nyinara won koguo tua wonka fa bank national security nyina wa yama boyfriend then social security nyina wa yama woko pensioner woko je usika de she woko toku woko pensioner woko je usika na de she woko toku akatua ode mamokran obi a wako school kran onya na mabeka se adwuma ne ye den dodo enti muntu mi nye na aka onipa ba ko se wom na mabetena kuruyim no chia mi kwasi adu twema na wa frɛ maka kyerem si twa mi credit 5 cedis ngumi phone so onye bibi o opa adwuma mam na moa ena mo gwan bosom esom na ka nipa beenu wo jai do betre kurum ya
ebi na yehu ahe wa wo nese obroni ka kire mi se sanka wo fa ofa wo adwuma mu na woni ni de udi mfie son na woda so ye adwuma wo ne ho a na sebe wa mo obideye efise adwuma no wo nhyehyeye a wo ma capital se won so koye wode a wo mesika na wo so koye wo dream farm efise wo bedi mfie num na wanhu adwuma ninim de nyina no wakote wode ne abeni nti me de awie me botaya ne se me dispel rumor na ekozo so obloni ayi e man nyina edi na wafa ahoho enya no kware wa ye we awadwuma no wo beye nti abie nkura manya ti abie manya no obroni wo fi obosomase ahwere ase kita ase mampo wo tua lor fefi oba na wo beye adwuma ewo ho e na yen yeda so ti kurum ha no ni ohene beye biara de bebu am no oye sisi mama nana nse asifo akura die wate die na ya uma nia etwa to kura nese eya daya etoso esom na otu asia ebei eya dai butu the 8th AWUKUDAE ye beye ne pepe na asema eye de wo Akuapem mu ha ne se afide onyame nchade covid o edengo no man hini ni ho na yi se ni ho a yentumi yentwo dwira afide okwan abue se kuro bia ntwa ni dwira odwira dafida ade femfam ye hwena nui ni nyina awurade owo suri wayi afuo akuropon semsem yeja na daroma sesei biribia adakwemu enam saa ne amaninti na odwira ubehu na ochia miedu akoto mentama fufuru bi na menam loro kwa ho afi emmasa yare kwakuropon osade okwesi ekufu ori twodwira ore forosoro amani biara eso oye so omahenen ore ya na ebue kwemu amaye wa atran kunwa nananum monta menyina mon parking wo ma paka nyina mon wen ni nyinara udwada memreda ni nyina ye be forosoro kwamu adawa amaye akra ye das. Last on the agenda, yenya water works. Yensu. Ewo AMANOKROM a. Ayi ne ho adi akyere ye. Yese dabi oman ne nyina hia ni water works managers. Waba ha ode ne ho be kyere. Kan ya kan se yanti ase se reservoir esi ye nkurom a. Na be na otwe bi san obosom na sabi di ekotonsu mo se o me da ne ho adi nkyere na efo nkyere ne enti a ensusem hawo ye ngokuroma ndamas ye bire wo nsu hu papa ye bire wo nsu hu na eno ene ne ura abahai oba bi jina na wan kasa ewo won anu eni okwan a yensu ye bire wo ho ya anum saadi ya manum kwa betu na nutu e de akire bele mena okwan dem enti na ojira ya etoso enson aye the 7th AWUKUDAE ya the 7th AWUKUDAE eso na yeguo ya AMANOKROM ese inso ho aye den inso ho akwatwe na eneyi a wonomanya ne a insuo ehye ne nsa ewa ha yi de na ehu behia se
ombebisa no ba komienu bi ama ono anso so wato ne mutuo ade akere oman na mo hunu ne a ama insuo ho ayeden ade ama wonom ena ne a egu akwan mu a wonom so so eye sebeya amanokrom eman ebenya insuo animanimu ya enti mo hwe a wonom a echie yi eye insuo maame a insuo ekura no ene na pamfo anase ne a woboa no adwumanimu enti yetwen na yetie wonom asem die dikan ye frame Samuel Teddy Tete mene district manager amaba Akuapem range ha me start adwuma January mu na ya pekwan seka ye beba but me buy no na okre eye edukrum ebesu ebriw no na yesisan lines binti de bia no me wo field ana ama ye ba ese ye ba no aka chire kakra na mesre asan ya chia na nanom ene ni mpanifo ne man nyina se omo fanchen se ya cha besi by this time afina ye be chia na nanom omo fanchen kakra de tosumienu say nana bisa about say denti ana nsuo ho ayedin de metimi achechemu ani say aha range ni nyina ye ni nsuo a ye treaty ewa ha ye borrowers from Pong headways inti Pong enema nsuo ni bi na yesoso ya chichemu kakra efi edukrom sa besi akole efi akole edukrom ebesi mampon na efi mampon kono eno so ye different schedule like borehole and ye de ma ye manfo Akuapem peduase lodge nyina enti se nsuo no problems are me buy ye hu ye ne say ye ne dodua ene pram ene share nsuo a omo de brain wa ha bonfo ne de brain nti edu ba bia aya na ewo muchu kakra ewo ye nu omo ntam na nse ne yetimi atrase asettle ana se du ba bi susu bia emse be na otwe mienu na nsuo mba na ye problem say omo machines ni bi say bebi a ye nya nsuo fi ni omo old workhouse nti oho no say ho say pe eno na nkwakra this omo repair wie ansa na nsuo na stand aba omo new works no ene kwakra old works no eba esro ha sei ana pram part of tema any ade nti normally no se nsuo mba one aya na fi Pong headways say bi omo machines bi asay no omo repair into omo repair wie pe omo maya sote and asia starting and say be do sro ha so a because enya enough ntino ye chichem brono e bia manfeni ekropon edu krom ne ha sa na edu amanokrom ne mampon so a na yedo omo so ato enu nti ana bi wa debi wo ho a ye wonsuo debi wo ho a ye ninsuo eye nti amanokrom reservoir kese na edaha we wo class 1 wo be ye wo kroma so ehun fa so ye den reservoir no eservo amanokrom mampon ana part of manfi nti enye amanokrom nko na esanse range isu nyina amanokrom na wosro nti na esi tank no ha nti ebegu tank ni mu a ene de servo part of manfi amanokrom ana mampon na this pompa ne treating yan water nti ase beng na wom denti no wontumi ntiriti
ɛwɔ baabi foforo ne ɛnyɛ nsu because wohwɛ saa range nyinaa gye sɛ hot treatment like water ansa ne asa ɛne na nsu kɔmbɛde yɛn saa mpacho si yɛka se treat nsu a yɛwɔ 3 sources yɛwɔ surface water treatment and yɛwɔ underground treatment and yɛwɔ into the borehole also is the same as the underground. Na ɛfa surface water yɛni biara wɔ ha baabiara si yɛtutu yɛni a gye sɛ bia yɛkwa to Krobom hɔ Otokpolu area hɔ ne ebenya Volta river ni bi ana yɛntimi nso so enkosi another plant awɔ pɔn ɛma ɛsoro hanko a aha nti na ɔmɔli ɔma yɛ bi nti anu nti na abasa but sɛ woba from Edukroma bepim ɛkwa kɔpem even Winneba Junction your grounds ni nyinaa ayɛ one soil a clay soil into so two borehole or iron treatment as a and I say manganese into yasase ne enye for borehole you need lucky one baku be pen no two na sa iron or manganese no ɛwɔ from kakra into no so call baby to say a brie enya only about 4 places per yenya problem of iron and I say manganese yitimi a supply for one because Bruni Wobrofo be or can no relief in sight because he said nay now say pong na woman kakra yebenya dia yebedi insukoma che papa sanity enya dia Ghana Water Company and the government of Ghana behwe ama insukoma de ne manfo and omo ye bia say ye be increase capacity of supply ni nyina ye say ye benya space even ye be lay lines so ohwe bebi a nsuo fiba from okre Edukroma aba say yes sir lines in efi kwan nim contractor is sir line ye line nyina nam kwan nim oyi ni nyina aba bontin 4.5 kilometers from Adukrom to Abril yes sir ye were challenges bebre a the pipeline e be fa kra yasem se mekan ero conflict ye dun song ni a em se woto so be ye esia na se song obia be shabo enso yanti bia 17 years enso sa hwe enti ne mani abra wie ana obre so de abesesa ebia ne se yesesa pipes yi yasesa transmission lines ni bi ana yesesa distribution lines ye fi kwam se yetimi ayi abisi Abril aka ahadie yi pipe akese ne de bibia de be fa kra edin enya abo no kwapo ba space just ye breaki Crawford die no properties answer nti no ana water company ye hwe si ebenya kwan bi a betimi di afa because ye wo people so places bi wo ho a o ka se wo avoid bebi a 91 ade a o de kofa ho ansuo ni ntimi mba nti no ne ye problem challenges a ye wo ma ye hwe areas bi wo ha wa AMANOKROM hara wo be bue pipe no so ye nya nsu me fi ho se nsu be ba wo me area ho nyina emma wo ho je se wori ya tum no ansa na nsu na bakakra na wenya kakra eno so dan ha wonen de dika ene se minim bebi a nana ima fi ho but se wo hilltop a se ye bia nsuo na ti so mo wo fom ana se surround na nya wie no matutu omuniem ansa na timi adu bebi a omo wo so na minim se ne de sa na tie dia papa ya kan person na ne se aban report na homode water company report me pemu no nsu beba ma obi anya
Eda na papa. Emma. Apa ewo from a. Tiame edu. Ebi amede tufu na mde atena se ya. Emerere ko. Baby amere du no. Yebetupu. Na akiri asem bi wo ha ye ka. Ni enya kwa ngaka. Nananom se wonom etupu na wonom etupu ya yenim nia ye frɛ no pu yedie na ɛwɔ sɛ yebisa na yehunu ade kropoten ya nananom ɛkɔ akɔ ɛyɛ na yɛse wani esamu a ɛya na yeni enyaw na kyɛ sɛ nananom ebetupu nti mementi ase mu de na kyɛ sɛ yɛbɛbɔ mpaye yebeyi apaye defe yɛde ɛyɛ ha na yɛde amamre ne amane nyina aba awieye ene awukudae etoso enso yi mu Nananu we ye be fiase ye frem ye rere kwadi ni am efi mobile eye bretu wadu won obi apehene be kire we se bia memre dey wadu won hemya won hene beba na wa ba bisuya na wadi akire yesu sam hawen enne manager bi gina ha akire kire yiwu so ni birisu yide na ekwam bi obefa so na ebenya nsupa na yenga anom no obefa so eni eti abrante ni onyamfo o so omukuro imuju nti me bebue adwuma wa ha mi ntumi mmue adwuma kuromura mi fitia ne mabue adwuma ese me beda me ho edi ede kire ohene one ne nkrofo won aba abeda wen edi munhyehyɛ wo adwuma so na atwe siasa emre na obi biara wa ha mo ahirihira no na atwe siasa emre na enyina yete nkwan adepa emre fiu adepa emre fiu adepa emre fiu ade enyede enkwa ahirihira nananom atupu eti wonom atu epu awie de na kyerɛ sɛ nananom kyerɛ sɛ ene awukudae na yenya de aba awie na yɛhwɛ nsɛm a nananom ɛbɛka de akyerɛ yɛn ansakra na yɛfiri ha na correction ba ko a ɛwɔ sɛ meyɛ bitubirika na meyɛ ne pa na kyea me ma meti ase sɛ nia esuo sɛm ɛhyɛ ne nsa ɛwɔ amanokrom ɛyɛ ɔba na mmom no na ɛyɛ papa ne mmom ena eye nia insosem ehye ne nsa enti saa correction no na wo se metwa de tew yenkoi na ye nananom eni nkomo ne yehwe nia awukudae kura ejina ne nkyerase ena nie nti a wo se di awukudae abusia pehene chei ejepon obia pehene ewu akonobia osena okoman abusia ede yaw risi omanfo eyise eye wonga wondehye afere kwabra odi a yeta freni si kwamremu okone mpehene echi date 29 July we kwa kofa no de na bakuru na ni 30th year na kwa komane mpehene wo kan sa ya pen ya bilwetia owa na kumanfo wa hade enti say wo sheda wo be gina gwa mu no kan biribi kire en secretary no oboy en amane o debi wa ya wi for that meja daroma abusia pehene date kwaju date ne bia pehene ewu ama dukua si ama ejeyi anchiase hene nana atefianko ne anchiase abusia de yaw risi omanfo enmakora we se eye we awodese Ernestina ohene dako a yeta frenu oye
ɔkɔ ne mpɛyini hɔ ayaresa ɔbɛkɔ akɔfa no de no aba ɛyɛ kurum ha August da ɛtuso enum na ne da ɛtuso esia wɔde na akɔma ne mpɛyini fo yɛ di dwumadi ne baabi sɛ yɛn ahɔho ne obi ɔba yɛ de obi ase yɛsɔre a yɛbɛkɔ na yɛakɔ refresh kakra obi di ayɛ ne yɛkɔ dodo afọ amobai ummo nuyo na atwe esia bia yetemo ka ummo nuyo anchi ase atira nkunwa prebon na nasumka na namfu ahene na negwantua aso na ahene anko biafo obi biara wa ha akuresi odamase bebi amire dunu obemani muso na awakọ na ofeda akọ eho nkomo bi wo ha oni mpanyinfo ebibi bebi amire dunu mba be peja yenja bebi amire dunu peja yenja na eja akọ sima tete bi se eja so abra soro na ɛkyerɛ sɛ baabi a yɛdro no deɛ na ɛyɛ ɛnɛ awukudae yɛ ɛtɔ so nson no yɛde ne nyinaa aba awieyɛ na aha ɛne baabi a afei mebɛgye berɛ na mene nananom ne mpanimfoɔ bi atwetwe nkɔmmɔ na yɛhunu the history behind AWUKUDAE ɛwɔ AMANOKROM. It's the history behind AWUKUDAE ɛwɔ AMANOKROM. Neko, neba, boko. Obasima se wakoto, basuko chia mi pebre munkuto. Odami do wontina mi srowo, eni wudo chen kwa yebre tuo musuo. Obasima se wakoto, basuko chia mi pebre munkuto. Odami do wontina mi srowo, eni wudo chen kwa yebre